Yada wasiama wa ha Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 we nsam no doso ensam wo yede bra odi adi akotene bi omunu se ensu bransam sane agu ewo enkramantamu yebekone akohwe wo hawo ne amane a ede abre adehye bia ewo ho Asaso ana yabekọ mrasabadwafie na ne yatete akiremu sa wasofo ye hwe apom den wonsan so na dadue yi wokọ akopiem Africa Center for Health and Research Analysis and Planning for Cancer Metro May apomde so for Era kwaku agema menu na ede ensam no wokan afa yatete bibisa nkodava sene ya yade wo won mabusua ho akwatwe ewayaresabea ahodum na nsane ne ane ebo magere hosam kase se kentampo kwantempo no so ayro hosam bi asi yebekọ yenu abema na aboaje ho ne ahwede asi akira efiri ho ba assembly members ya wo be kwai kropon mu won bo afu papa passa ban krache panyina wo ho no nyame anim ni so mo kase na djuma so ani a na wo mo boa wani a wo ye impreku ani wani a wo ton preku nam e watwema ngwabiaja north ene south wo asante mantam e kire se asem bidika enti wo beka sanso na for south ana panyimfo bi no mahase abo amane esra ban se wadi adaworo mo srada apomden won samaya kwatwe ti wonan nani emfanhwe wonom na national chairman edema friends of Dr. Alhaj Mahmoud Baumia eye Winifred Kofi Gedeglo wane Sompa kase adi enkomo bia ene nsam hodo pia wie yesi nkonwa yade bra wo se Sompa kase ye live e wo Facebook ye nuanom information centers bebre etayechi a yade ensam no be da se pa sa fidie nda ha e pramto be kase na yade bra wo dimpa natural health can say yankan se bra de cham so na on to osa no ase enfama cloud internet of course they are the fastest internet in the world and I say in the world top high one ye nuanom live FM and di enhwani mu 5G apparativo and afenso no miso drink no nya bia una wo no Silent Night Guest House and Event Center was here kan tell say nyancha ni ase haya una wo tra police post one next Johnson una wo da ho bia eye boko edimao na ewiase ye baye yare ya ne science tanoso apatrapa new site ho abe herbal clinic was here kan tell say kwakoma to yam efiri wo namrom kosi wo pampama de body wat ase for say so say yare nko ade honhom fam ene honam fam utu ase na wo de ma ya Bolivia Enterprise men kan tell say so for alignment haya wone multi home ene din hwane mu wo de ane ye de hen nnuane nro ahodo ya wo de abadwa so no eye nipadua no ho adwuma siesie nipadua no empo eye de woni ho de ntikọ na afi wamwa na bibia enye boko emfamo na dawo na wie sinkunwa ya den sam no ebrew aso fomie no ne age adwaba kenkan sam na bena hwiai medin ene akosia ejewa kwade boaten menemenua nana kwabena kese ye ko ahoma no so de ne nua be ma kwadwo baafo akodi nkomo de free enkramantam no mu ene ahomachi ebra na no miensa abapa ho sima aduanan ya kire samanfo eboabo mo ho a ena ensubransam esane gu ya kire se ensubransam asane agu no mu amudi achi ena wiei e wa ba futentafidie no so no esani ensa o ka kire kura wo ba Facebook live no so mo hu sade ye kan akwan ahodo ya ensu ayira fa ho akwantufo ntimi nkoduru fie adwuma efo ntimi nkwa adwuma mu na akoye nsama sukufo ntimi nko sukuni nyina no akoye ensubransam a esane gu ye adesie bi ya tete waja dansuma La Paz ene ne akeka ho de soa ana omu esu so manfo be kai no ma hyare so a wane wo paade e wo wiem a wo hunu efa nsuo ho no omde nsam de kan ebetu dwa kire se adesie enye study pa efise miaye bebre wo hono mu a ensubransam no ebesane edi aku na yenko ye nua be ma kwadwo baafo ho ne yenko hwese de ensam sitie kwadwo ade asom de yenka wa wiei enka oso na ya na apom te sen bibia bako kwabna menua bo yenko moye kwabna medase sene odi ka kan na anompa ya de ba be chin no miensa pa sima aduanan na insubrantan etigu ye nkrampopuni mantemu ede ko ye the central part of the country ni titiri ne kaswa ene ni petemu na ni nyina ne se ensuo no be shaase na bo alajo be no ndu no ene ensuo no shaase se mu na mframa shaase fa enti ama enyinam kane akra wo krom ha nyina no ekolo current be bibi wo no na light of kese esie ade chinye na asatuna no kra no ensheda emai sa nyina se no na mframa na no ye dinye papa nti homa bebre na na titi gu fem na ensuo no shaase be no miensa pounds me edian no kwamna na ensuo na no ye dinye papa na mframa so ewom na one more a water prone areas and I say yeah
waterlogged areas baby to say wija ni na say wija dam no e wo ho nti say nso to kakra bi na akoka dam no na je say ebu afaso na eno na say eba atorenchem say eba na nadmo for any ye Ghana Meteorological Agency for no so edi ensema ba betu ga so wo mo ti sa mia wo ni na no mo bo mo kokko say o mo mpe ba bi nsa ni na nsa afi nso beto ampani ampa no pai nso ye to yi no akofa o how kese ene dia breast afoti chan potemu on e fa dansoma no de ko pamblos ho e de ko fa ye tetegu ye weja e ko botia no sa kupi mu kaso to butu no no kwamna ana no pay amelo kata sat now no 12 o'clock abo and so still we do all the so da so tata kwemu ka ko kamba ni na se ho ne me ko ne ho no ni so to na anwia ni ne kiri ababa be ku e kwani mu ni ho no so ka test no mi ni na en kuma nti mu ni and a quantum flat can coca almost for a non from so more concentration say a flat unam sonimu who shoot as a cania who might be free at the ego somutino so whom so ecosomo a bit me a little bit wama also no and I to my honomono I get you papa and no they ask them that oh yeah what channel on my neck a jump ni mami ensa ana ni mami enu so ne to a mo dan o demu no dan na ho de ho femi ni dan ni buye we mo plan so mo ko pe be ni na dan na pack o mo nyoma no mo here ali say so no afa nkwala mi no ba ko di ye ten years na ba ko di 8 years so no e di o mo ko asat now and before ahwehwe nkwala sha o mo nkwala no e ma wo mo e ti potemu ho no mo ni eni e ko extra na akutemu e tre e ye sem so for any Ghana for kwanya e so ni fa so a e di o mo wu e fa so e kwala no for e di bra ye ni wo mo na e ye rudika ze beka I witness no e di komo no e sem say and e di to e ja e wo brother e so no e ti ku e wo botia no e ni potemu to kakra bia ye hu ti mi kire yen na gata ni bubu e di ba manfo fie sese enso no tunkofo bebre free hanom nanso no ya kan no obi ama meboa yen hwe na nadwi hwe so dasani ahwere ne ba mienu ye wo mamu hanom o ye gina ye wiem e gina nsuo mu to aba enti hwan ne ye buafo Ghana hanom ye sre o mampani e to aba ma no yenim so anamonti ayifo anamonsifo a omobua omomamebua yen na yeso ye Ganafo ye bre o men eto omomua yen Susana no odi ntimi amba o ye bia no person cross e kan se mpe boot man no cross me se ontimi fa zunu enko tamo nya kwan e koye no satamu ana nso no e fa de ma nti odi a kire se nko odi nkwa na chi ni Susana so o ye bia nya ye na Susana zo de nkofo no nkwa de koye nti ne mam yenu nkwa de miensa ene ne yire ne ono na ono ni hoti ka mame nkwa miensa ne mame no mama no so ye bia so no gese tam opa bi di nkwana agina no na Susana no ide do mkoye mama no ni nkwana di na ebomu a am so ono pe ba bi agina so dan buye omo dan so bu akire Susana no anu ye de no pe ba akogina di omo ko no na Susana no atwi nkwana no mienu a do mkoye me bese opani no bese febe du mienu na 11 years ya so 11 years to so be ko be 9 years ayo ba no pani oh 11 years na kitwa so na chine 9 years you say the who no ba no na be hu say oda body yase ha you say pani oba no ona be hu say oda body yase ha kitwa de hu no nti say sia ye twen na say na do for say police for ba o mu fa no ku ya na fe ya to so ayo hwese be hu no me fa me ofake me jere sa na fa ko fu nyante na me din ya na me de sie be so ko amane nyina no eye nsam a efiri enkramantam no mu a yenua bema kodwobaafo ebo ano a wode ma ne yen ne yatete akyeresa na nsentamo kwayar sabia hodo a vaccine ye de won kwada totofewa ya won mo foforo na ho akwatwe papa nam so ama enne ya fe na pomde adwumeko na hwa ne mu safri nyame ya adoma na wotwe besim de kro na wo metimi atu ho anamo ya kwa ahoma no so na ne amane boni ba wabedu akwa kodi nkomo ba ma han Ndio mimi ngaba. To asema wo ko ya te say. Ni abra na watu na menna adisia eti Sompa FM na wie. Ina so akwaba enfamra
asantematem so nitumi aka sɛ ɛnam aba apɔ kakra na apɔ amabɔ nyinaa no sɛ yɛnyina ɛbɛka na nsɛntɛmu ɛnam mframu sɛ vaccines a ɛyɛ bɛma nkɔlaa no ɛho akɔ atwe paa wɔ man mu a nti ɛbaa no saa no asantematem ba apɔ kakra menko baabi koraa no makɔ barekɛse health directorate for makɔ ɔfɛn so na afei nso no mefiri ɛyɛ Kɔmfano teaching hospital ɛbɛani na mekɔɛ no adeɛ baako a yɛde to m'anim kyerɛ sɛ vaccine no deɛ netumi aka sɛ polio vaccine no ɛno ɛho akɔ atwe hepatitis B na afei nso yɛsɛ yareɛ bi a yɛfrɛ no measles vaccine no ɛno nso ɛho akɔ atwe kakra ne nyinaa akɔ akɔyɛ awerɛwosɛm yie paa na me nuabaa netumi aka sɛ saa vaccine a akɔ atwe no abaatan a ɔmode ɔmoma ɛkɔ ayɛ asabea deɛ mpempire nnipa bi Kɔmfano kyerɛ wɔn deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔmahunu ɔmo aso koraa nya nte sɛ vaccine koraa akɔ atwe nti adehyeɛ no pii no ade ɔmoma aba a ɔmo pere sɛ ɔmbɛpa ayarehwɛ ɛde ama ɔmo nanso ne nyinaa akyi no Ashanti Regional Health Directorate no ɛde atom anim sɛ ɔmo bɔ mmɔden biara sɛ ɔmbɛba abɔnten na ɔmo ne nsɛnkyerɛfoɔ aba abɛdi nkɔmmɔ na mpo no Kɔmfano kyerɛ wɔn mpanyinfoɔ ma mete aseɛ sɛ ɔmo sɛ de nkyɛn na wɔtwe a yɛbɛsi mu ɛkɔ na wɔtwe bi yɛ ne mu deɛ ɔmbɛbɔ mmɔden sɛ vaccine a yɛde bɛwɔ wɔ nkɔla no ɔmo de bɛbɛsiane sɛ ama animanim nyinaa ebi a ne yankɔ akɔte asɛm dɛ nti no ne nyinaa nkamfo ano mɛtumi aka sɛ aprɔbɔ kakra mbɔeɛ no deɛ mpanyinfoɔ ɛda yɛ asabea ahodoɔ ano wɔ asantemantam ha deɛ ɔmo de ato n'anim sɛ vaccine ne deɛ nkɔlaa deɛ no deɛ ɛyɛ national issue nanso na ebi aka ɛyɛ asabea ɛwɔ asantemantam nyinaa. Mara na wase no amane boy a wode abrɛ abusua wei ayɛ yamane boni ba wa bedu ene yetenenkin yɛda so wɔ saa enkomobɔ no mu na ka ho bi ama executive director de ma Africa Center for Health and Research Analysis wɔpani wɔde nsama to Sompa kase anim ne din ene Dr. Anaba ana wɔkyerɛ sɛ ewiase yana adeɛ bi wɔ ha wɔdwene ho a wɔnte asɛ sɛ twene anim da hɔ no mu a na Ghana fo pɛ sɛ yɛboro nkyɛn ene sɛn Dr. Kwaku Agimamanu ɔman yɛ pomden soafo deɛ kɔba nyinaa wɔnoa deɛ kɔba kyenkyere ne fa he kosi he nyinaa no ɛyɛ wɔnoa nkɔdaa wu nyinaa yɛ papa yia ɛfi sɛ woyɛ wɔ man na wote hɔnom na wo obi a wɔn na hwɛ apɔmden ho nsɛm soɔ na sɛ ɛkɔba sɛ bi a nkɔdaa ewu na adan a aduro ni hɔ a ɛnke nkɔbusa hwan wɔn kyerɛ sɛ papa no na ɔsɛ ebusa no na yɛni nkɔmɔ kakra ɛwɔ saa ɛnsɛnsɛm no ho wɔpani asɛm a wɔka no yɛpɛ sɛ yɛte saa asɛm no ase yie paa ɛfiri sɛ sɛdeɛ wɔsi ɛkyerɛ mu no Dr. Kwaku Agimamanu ɛna mfomsoɔ bi a wɔba biara no ɛwɔ sɛ yɛde ɛbɔ no na yɛnhwɛ na yɛne no ɛni nkɔmmɔ Dr. Anaba ɔno na ɛwɔ ahoma no so Dr. Awurade asomdwe nka ho. Good afternoon to you and afternoon to your listeners. Yeah. Na apɔm te sɛ Doctor? Apɔm yɛ. Ɔraroma deɛ mo aka akyerɛ Kwaku Agimamanu sɛ wɔhawo ɛne amanneɛ bi a yɛfa mu ɛfa nnuro a ebi ni hɔ no wɔno ana problem no efiri no wadaroma yɛpɛ sɛ yɛte ase yɛ kakra. Okay, me da was bebree. Yɛn nyinaa yɛwɔ Ghana wiase nyinaa yɛnim sɛ yare bi wɔ hɔ ɔmo wɔ vaccine etimi prevent so that nkora ɔmo san yɛ ɔmo ti ayare no ɛti sɛ coronavirus vaccine no the would vaccine na yare me chuma intimi how bebree so yare bi to say polio yare bi to say diphtheria yare bi to say measles omo nyina wɔ vaccine because da no na omo produce yare ama amanfo wu bebree nti na omo yɛ vaccine say the way ya give vaccine no who nam no beti na produce defense against adie no yase nyina amakamu abom say all vaccines, government to control importation, distribution, and utilization. So that amount continuing profitability in making profit, so much profit out of it. In the Ghana government, minister is responsible of procuring vaccines. I using our vaccinity, the Ministry of Health. And in the Ministry of Health, on top of vaccines, no, ma akra no. Yes, I say. Donor organizations will donate sika ama government to make sure they buy the vaccines for our children. So that's why I don't know because we are very infectious, no, who spread it outside Ghana are affecting other countries.
government the ISO on yourself, Omufa, Sika Kitwa, being Kaho, your friend counterpart funding, no Muntimin Tosa, and those monies are mainly used for refrigeration, for transportation, for distribution, and for the vaccination. So, who donate our Sika for vaccines. Now, we could Sika in dollars. Now, we say vaccine because exchange rates are changing. Sika now, our series inside and our dollar inside. You see, the ministry of finance. Now, program internationally say, yeah, to call the vaccination program. No, Ghana now vaccination. And we are seeing the vaccination program here. Yeah, vaccination to prevent the spread of certain diseases. What can I say? A whole year, one program year. One person will control the economy, no. One person will control the exchange rate, no. One Bank of Ghana, government of Ghana, working under government of Ghana. One to me, yeah, the other thing, yeah, Sika. May I don't know. Now say because of exchange rate, I want to need to vaccines. Yen Dimo, Yen Jim Tusu. Because as far back as September, you already alarm say vaccines no a short or chrome be hospitals be need vaccine no. Now PRO, public relations officer of Ghana Health Service. Over Bontin catch say vaccines no oh ya be 2 weeks time ebeba. Ne wa match o. In 2 weeks no every week equivalent to a month and equivalent to half a year. And the doctor who say doctor what am I can? What I remind you who say no kure bi wo ba bia empanifo enka nkyere ye wo ho. No kure ni say omo anto edro no, omo anto vaccines no. Because omo ni excuse about where the money will come from. Even with that, just can you go Ghana. See yen fanya bibia. Yen tini yen sikato vaccine so that yen kora no mo. Unu sasa nyame ya adona kwakwa agema manu kopiem e wo marase badwafi a asem ben na wo pese wo betene wo wasom sa yabusa papa na fa de yekoso yi ho mbeka tia ne say baby okofa ye oye sika eto Sputnik V vaccine na eni wi as no on pa sa kwan ni sika to vaccine no ma abrofa kiti no wo kan say okoto Sputnik V vaccine na eni wi as na e di ni ho but okotua sika say obeto sa pa no ye sika no wo he onye saa die no nye sika no koto vaccine na eda ho ye ni sika se yento no onko fa sika na donate ema ye no onko fambra no onko koto vaccine ni koma small keep no iti anipa bebre nya news even adult na wo say vaccine ni ho so ohunu say nti onye die obetimi aye na onko to vaccine we bra doctor ye wie kwa no we dey so no betima ka say doctor kwakwa agema manu we felu ana wa feli. You what can say me long time ago, me say Dr. Dimameno Obe had Ghana health sector. And yet since 2017, Mikaye. They were Oba ya Osati appointing Nipa from to wrong positions. Appointing party people, faithful alone, and taking people who were qualified for position to wrong position. No. Now meaning saying a time of Osati better over implemented the drones to distribute medicines and things. No, Natacha Ghanaian said this man is going to be a failure. Okotos could be Natacha Ghanaian said this man is going to be a failure. He has been a failure to an extent that even common vaccine, he doesn't see the importance of buying vaccine. Meanwhile, the importance of renting accommodation for COVID-19 to a tune of 15 million Ghana cedis and using 20 million to renovate that facility. That never took care of a single COVID-19 case. That is how big a failure he is. He has seen it necessary to give millions of dollars to a private hospital for COVID-19, why they have never admitted a single case. Auditor General's report. This minister has been able to buy vaccines that were not existing and paid money even before they are manufactured. That is how. Mobile time be say one providing no be man kodana na ni fancy. What's it then? Mama na appropriate time will be say one team providing no be man kodano. I can get your question. Me say what me man ultimatum be sebia from a net Tuesday me wo kase kosi be a ne week. One for means be aso betimi providing no be dia man kolano na enwie nkomo no daroma.
to some of us, no, yes, remember a man alternative. As a mental president, say, on sacking with immediate effect. Now, but the other junior man, you got to send no, because he has failed completely. He can't do anything there again. It is Dr. Thomas Anaba and Yetin Executive Director of the Africa Center for Health and Research Analysis in Samoa. Or the Sompa and Asava Senewa Sam Yanata Quayo Mamoon was some Sakodato to Fewa. Wabaria Senua Nimoshe. Naya Navasana found one woman who buff free a janka to Wahoti. Nada say a moo rem. And I'm so I'm a never come Rasheba Jafia. Marshall of Fortune said a frost for show my gun upon denso. Yeraku Ajma men who saw me in someone or didn't see a name. Vaccine and one quatch or maymu, nothing shed with CNCNE, Yadashoka Wassam. Yakwa Manoso 9 and I tree. Yamana Bonnie, your woman, Shabba Fiaqua could do commonia be son say as show, and Wassam no et say Ancasa. Now I am a Would you show me about? Mashabba Fia to say. Minia, Mamenda was in your corner with your mammy. Name must some petty that crab and form my gun and Rashibigum. Na senne ubekemo mai mrashebe jafia entrepreneur me no ka sei yade asekuna no yen sha ye na yenyina ni senya me ya dum a wokyena na o mampani na adodan ko kufu ado chimai piesie wadi ni state of the nation address enfiansi abetwa ma de no aya ma o mai Ghana nufie me no akai de mpo no de ma o mai no wokyena obeba bebu hu akonta nyina dem mrashebe jano ama Ghana phone na so atimi atibi na sese ube hu parliament egusu wa buabuam ya me no ka say sese security no aye tight eni tuwa ha ube hu sam pa wochena dwumadie bi esombosa ebekoso na ele akwa pole miensa enu na sebeja na so nsa from so momle na wo mo meyi nsama no dodi kan ayo so afọ no na ohwa pomde hu nsam so ononya so kwakwa dwuma Basense ho akwa ho aye na enne obeba bebi su parliament ni so far dan one na ban ehihye be no mo dia so akwan mu eye sika na eni ho anase vaccine ni mpodi na eni ho ye ntimi nkrampa ma o mani mu ana mo akuntabo ne bibi a wahihye akodu bia oba de bu ho akunta no ate o mai mra se bejafo anu chi o mai photo sanfo kino foriata ono so eyade adam kuma no Adi question bi ato ha ma no say Ghana city no entimi nyina ne naso ekoso na eba fom ebia na oya fa ho eno aki energy minister enonya for metropoku prante ono so adam kuma ne de trese ko Ghana fa na da bi ase say obi na enya nkania eno nti eno so wobaba abeli anu so far e sound na se be Ghana ntumi ntina tintino ye hwe se omo shaati a emudere le bedi kai netumi akasa sisigia se ononya fo kokwadima manu je waba o mrase be jafie mu ha enu to mo tnaasi abasen no ehun nsem no wode baba da sum na se be jan na mpo sum patiefo ye de bi so asomo na what tibribi sa anaba wo ba no a wo be yin samwa no no enije sambi ta to se bia vasen na ni kina yensa betumi aka bia na vaccine ni die entabaye ye nyina de se bia obetumi asisi bia se bia enche de benya bi esanse aseye roman sika sam sokra de ka se omo release kadidada enti se bia vaccine ne ho akwa atwe no mu nya bi nto anase sempo nti ne mra se be gane so mra no mo mecheke mu de enti a ene amana ba ne so for timi se so e bia enche anyama de na akwa mu ebi di dabla any ebra sansa no kwa ne dom kuma no epeso mo ye ho press conference de kireke vaccines no isa enkwada no ewo bosumi bia ne da ya di bi mawo ebi aya wo ne bai so se ye so na nim obi a wanya bosumi mi no bosumi mi ensa efefi ye wani panie sanane oba trana onti mi yenti ni san papa na ni nsan tin ko ebi akola wanya bosumi fi na fe ni ekowa no afipanie anate bosume panie enuntino ye hwe so far dom kuma ni dom gusu hwe na nim se wo ben wo meka semu a awekikire wo ane na ba yire ho pa na ya afo ni de kire maye nyame ya dom na mrahye odafo wan mo tenase a ya besan so ba biem ni aba behwese ne ho hyehye ekowai
Medasini. Miss Medasi. I was your money bonny, ya wato yankra free masha bejafie. Nana ya trichie na wa boy yaman yesa, ye wakwa jima menu die. Sebra wa bedroom masha bejafie, nemo masha bejafo nyantanase. Edi sava sen yanya bi anase nya bi no. Wan mo tanase a ene yebete ho asem. Kentampone babatokuma kwantempɔ no so de amanfo huomani so ade pa ne nyina no ya sefem ne ahudwire sɛm a trese akoso ha kwanhia kase asi ama ade hyebɛsɛ aduonu nan ana ati nanom ɛwɔ nse do ya kyerɛ sɛ ne ka no akoyɛ tententententententen na enkontabo kakra wɔ mu no sɛ emudu nson ɛyɛ mɛma ɛna afenso so no ɛma yɛ wɔ mu na akoda ba akokora nso ɛka ho ya akoyɛ ayɔrɔ ho sɛm pa na yenua bɛma na yɛ waboagye ɛna esi anam ɛwɔ hɔ efi bra ayɔrɔ ho sɛm siye no waboya mania de ekɔ de ba de ba mo amudi a chie na ewe wɔ Facebook live no so no ewia sɛ ba sɛ nipa ya medi che bi o enipa nsɛhwe ampa na awurade asomdwe nka wo enka so minia na moni adwuma na apom te sɛn yango pon de na che o tuna na ya hinta sɛm bi e so hwɛ de bi video ya wade amane de no kure ni ano ɔhye o ya sɛm ketwa na boye nkɔmɔ iyo sɛdeɛ yɛabɔ sympathy for nkɔmmɔ free ɛnora manachimiti saa berɛ no deɛ ɛsɛ sɛ akɔsi ɛne sɛ adehyia na ɔfiri yɛndi a wɔbɛsene akɔkumanse akɔdi dwa no sɛdeɛ ɔnso bɛnya biribi ato yɛ fompan mu no ɛnnɛ yi ɔmadehyia no a ɛfiri mu no abusuafoɔ no ɛfiri yɛndi aba ebinom bɛduru ɛnora anwummere ebinom nso abɛduru anɔpa yi a yɛsɛ sɛ deɛ abusuafoɔ no tumi asie nipa no adehyia no baako atuo 20 ɛna sadre ɔmobusuafoɔ atumi aba besie ɔmo akɔyɛ awerɛhosɛm paa na nipa mmienu bi na ɛwɔ mu a ɛno deɛ wobɛka sɛ yɛntumi identify ɔmo no ɛwɔ hɔ a sadre yɛhwɛ sɛ ebi ɔmo so busuafoɔ bɛte na waba bɛfa ɔmo akɔkora ɔmo nti sɛ woba bɛduru ɛyɛ kintankɔ deɛ a ɛde a bayamɔkyerɛ wɔ hɔ no ɛdɔm egu oye paa a ɔmo nyinaa firi yɛndi na afei dagomba hene awɔ kintampɔ ɛso ne ne dɔm ɛka ɔmo ho a ɔmo hwɛ na ɔmo akora saafoɔ nyina sɛ dodoɔ naa ɔmo na ɔmo hyɛn no mu no ɛyɛ nkramofoɔ nkramofoɔ so baabi bi sɛ esi a ntɛmpa so ano na ɔmo akɔkora ne sɛ sɛ mpremprempren bi a yɛkasa yi deɛ nnipa aduo na yɛakora ɔmo a emu nan ɛso yarehwɛ ɔmo de ɔmo kɔ tamale teaching hospital a ɔmo gye ayarehwɛ ɛwɔ hɔ kìnìtìyɛtìyɛ mu no deɛ asi no na ɛno ɛna mortuary attendants a wɔ hɔ alahaji ɛde ti gya sɛ ɔmo kɔ drum anaasɛ ɔmo mortuary no a ɔmo kora mu wɔ mu no ɛnyɛ ade a ɛgyina ne nan so koraa ɛnyɛ ɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ ɔnhwɛ na wɔn bi wɔ hɔ mbɛtumi abɛboa akorakora ɛhɔ ama ɔmo a ɛsiane sɛ akwanhyia bi a ebesi a yɛde ɔmo firi mu bɛba na yɛa na ɛdɔɔso ɔmo anhwɛ na ɔmo anyɛ ho bie bɛdu baabi na ɛbɛgye ntamu amena akɔ akɔfa biribi foforɔ aba nti deɛ ɛkɔ so ɛwɔ kintampɔ ani Nana Boaje, the Atiana bus and registration number no ye AS 4635-22 no na nipa 52 any wom. Ena atoye mu hwa nipa 20 sign ne wu ye 24. Atoye mu 22 any free mu. Ena 2 ko free mu hospital ka ho man ye 24. Hey. Na I know Taylor track na one also registration number GW1127P no. Na asayesi ho acha na ba bia asayesi no light ni ho ade be nko na boy nko makakra eno de na car na trailer no na say you eno emu pa na bokina car bi na asayesi ho a oyifa ho enti oyifa ho pin tipi na ni trailer no to no e ba kwan mu enti trailer no to e na ba so mo mbebo mu a e di sa akwanhia no e bae na e moving car na just e ko na we no so di free kamaleba or the bebo no nti na nya de say afei esi ho nti car no de trailer no de animu kase ni kino car anya hwe bi anywhere esi wo ho a akire no na ebe hwe water na afa no ma etimi edi say nti na ya nipa na ye yi wo mu free car no mu gu fam se de wo yi body free car mu no sa pepe car na daniana Kano adania matai na kohwe soro na mehu se ye yi ti se de won ba bi o mu yi ni plan free no what price no any car hosa no e ti se yese da ka
ɛde sɔɔ anaa biribi atwa afi hɔ ɛyɛ staff ne twa kaa no saa nti ɔmo na ɔmo te driver no a wotwi kaa n'akyi onipa a na ɔmo te driver n'akyi ne driver no bi nyinaa cars na ɔtwa a ɔmo ti paapae ɔmo ti eku ɔmo amono mu ha. Na ɔmo a yɛsi ɔmo nso mass barrier na. Na bi adusuafoɔ no atumi aba identify obiara bɛhu ne busuani nso nti ɔmo si ɔmo individually ɛnyɛ mass barrier. Na off air na woni edi nkɔmɔ bi sɛ aka nipa mienu a yɛnya ehu ɔmo abusuafoɔ no nso asɛm te sɛn. Yegusu ɛwɔ atwɛn mu a yɛ monitor sɛ abusuafoɔ no bi firi baabi aba abɛka sɛ ɔmo ade hyia ɛno ayɛ mmarima mmienu ɛna saa bere ɔmo abusuafoɔ enya mmaayɛ a yegusu a yɛretwɛn. Na ne kura mu kura no wo na wowɔ mpɔtam hɔ ya woni mpɔtam hɔ baabi a accident ni si yɛ sɛ nnɛ ɛne day di kan ya wo bi te saa asɛm yi a ɛhe fa pɔtee paa na accident na nkasa no esi yɛ pɔtee. Okay sɛ nti sɛ wofiri Kintampɔ ɛbɛsena kɔ Chamala kura a wofiri Kintampɔ bɛhu edi kan ɛyɛ Babato Kuma na wosane Kintampɔ Waterfalls asaneɛ no pɛ na wofura polisifoɔ ɛwɔ police post bi hɔ a ɔmo hɔ a ɔmo edi ɔmo dwuma wɔ hɔ wotra police post no kɔ wɔ anim kakraa bi amango afupɛsie bi da hɔ ɛhɔ na saa adeɛ yi si yɛ a ɛne Kintampɔ ntam no ɛntwi bebree nti ɛwɔ Kintampɔ ne Babato Kuma ntam ɛhɔ ɛna saa akwanhyia esi yɛ. Awurade nana moni adwuma o medase yɛn nua bɛma nana aboagye ane ɛte ne nka ne firi Kintampɔ ɛne ne mpɔtam yi yɛnka ɔmanfoɔ yɛ wɔ afe atwa mu November ne mu no ankwanhyia bɛ sɛ yɛ asi yɛ ɛwɔ Tano North Kropon mu ahafo mantam mu kuro yɛ friend sɛ adro ba kwantempɔn so wabra na suku mɔfra wɔn mu kɔ suku na suku baase ɛkɔda ne butu yɛ ma munum hɔnom de nipa nsia ɛna wɔn mu firi mu ɛkyerɛ na babato dwa session kanea no wɔtwi hyɛ no wɔn so fofia anto atade kɔdo kɔfa no kya bayar sabia wɔn so ayɛ nyamedia asam ne bayar de kɔyɛ de ba ma ban kra chimpanyefo a wɔn mu wɔ Kropon ne mu nyina da tutu ntoma kɔyi ɛkɔdo do abusua ayɛ sɛ wɔn bɛto ho anamɔn na wɔn ma hwɛ sɛ ne ɛbɛyɛ na suku baase ahodoɔ bi a ne nyina da gozogozo na nso fa suku nkɔdaa ebiem adrabafoɔ yɛ wɔn mu twi hyɛn a eduru mmerɛ bi a wontumi hunu baabi a na adwene ne nam na wɔn mu ankasa de ahometeɛ etwi hyɛn no akokɔ hwie nkɔdaa to gu no ne nyina da wɔn mu ebeto aseɛ ɛnɛ ne yɛtete akyerɛ mu sɛ kɔmfa no kyɛ ban yaresabea suku ni akɔdaa baako a wɔnyɛ mfie no ɛnan na wɔka wɔn mu ankwanhyia yi ato wɔn mu ɛwɔ saa adro ba kwantempɔn yi so bi akoda no atina no awonsia do ya ama asem no akwa ya homete pa eno nam so mo chiame ye wo adroba nana kwa me nkroma ade atompanyefo anim kya se wede wo srada sane arioma keka kwara no odin na nkame asa sane enkwanhyia ne se bisi ye na wɔn mu nyina yɛ nkɔdaa so deɛ ne yɛfunu yɛ ne yakora na obisa na ɔbɛka sɛ meti mekɔn mensa nanso na baabi a wɔn ne yapaa no na wɔn no wɔ hɔ wɔse yɛn hwɛ sɛ saa nkɔdaa no nyinaa yɛ wɔn mo te aseɛ no ɛbra no bia betumi ahwehwɛ wɔn ma pɔmudin mu anyɛ saa deɛ a ahwɛ na wuo no ebiem asa bɛka ho sɛ nkura na adroba fi ankasa deɛ nipa num na ewu afiri ɛna ne nkura aseɛ no so mmienu na driver no ka ho nipa nwɔtwe na anamontuo deɛ ɛhu sɛ asɛm sisi yɛ nananom yɛ tu anamon bebree ɛnso sɛ na adi kan asie no nti ne nkɔyɛ no yɛ na ɛden kakra ɛnso akora yɛ ofiri mu nnura ɛfiri sɛ accident no si ɔmde no kɔtoo dii no wɔnkasa da ɔno nso deɛ no program na ɛni nyan paa ɛna agya deɛ nyankopɔn pɛ nso nipa dɛ sɛ ne woyɛ ho hwɛ yɛnyɛ yie deɛ ɛnyɛ asie awie nti nananom deɛ yɛsɛ fata biara deɛ yɛayɛ sɛ deɛ nyankopɔn bɛyɛ yɛ mmoa na saa atoyɛ nkyɛn etu yɛ edi nsan mɛ wohwɛ deɛ ofiri mu afia ahyɛaseɛ na nka yɛde ne kɔ hospital sunwan ɛma ɔmo yɛ no bibia gyine nim sɛ nka awie nanso ɛwɔ maa na ne maame no da a wodware no na akora nse ne ho baabi yɛ no ya nti sɛ si yɛ deɛ nka ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ ne yɛsrɛ no nka ɛbɛyɛ di a nka nkora no anya accident no nyinaa nka yɛmfa ɔmo nsa nkɔ check up na yɛnkɔhwɛ ɔmo condition no because ɛwɔ hɔ a bibi ti nti nka deɛ yɛsrɛ sɛ nka wobɛtumi aboa ama mce no ma yɛde nkora no nyinaa saa akɔ check up sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa asɛm foforɔ bi ansa mmerɛ yɛdi ne regional minister no deɛ ɔmayɛ ɔma fam deɛ mpanyimfo a ɛwɔ ho biara so skul panyini no a yɛwɔ ta akyire nso obiara ɔmabɔ ho mmɔden na mmom mpanyimfoɔ se sɛ ɛkyerɛ nti yɛ a yɛnya akyɛ so a ɛsiane sɛ akora no kɔda agyi na ɛka no so
Ninti untimi fa ni na so emma omo se omo ntua enti eguso dia de srede ema uma ya omo nsem eye ewo bi ne se mbeboa ama awofo so omo ho anha omo kakra dan se kana aye kese pa na mpanifo ndi uma yo mafom die Abusua aye adroba wa chame ya wo honom Nana Kwame Nkrumah ana yete se wode aresade ato mpanyifo anim se nkoda totofe wa won mote ase no brano bia yenhwe wonum apomden woni a woye impreko ene woni a woton preko nam na kasai womo wo atwema ngobegya north na afi south wo asante mantamu omasema mo ka nyina kire se aban no ya mo nsasi fom efiri se womo ntimi hu bone kro maye se bia impreko na womo ye na ya aban ahiu se dia asemu empo se bia kotodwe ne de keka hono na omo ton na ya aban ahiu omo ntimi hu na woni omo ye impreko no kire se enuane na omo be ma mwa na die no akoye bo achibede de bia ya to buonum ana woni a woton preko nam so kire se ade na ha untimi nkofa ene watimi akoto afiri se sabi wonu ukuani na wo ye preko no se nuane na wode ma aboa no bo no kosoro a wo kosa wo kofa wonu so beto buonum afiri se wiase obi ani hono mo asabi o wo ye adehwehwam de a wode ne nsa betwi fam enye de na wode kɔ ntakyere maso na watimi aktafre ahwe president edema woni a woton preko nam no ayegi Manuel Y Azuma wode nsam to so mpaka se anim akyere mu se sade ne masikika kɔ no enema ha pigri na amanfo epe eyen enkankane me papa pop na me ye farm pa but ye hwe olden days na days atwam a na feed no obi atimi etobi at least ukuta bese 200 krampo na utimi ya ala enya feed omo backyard like say bi amfikirin free farmer omo ye mo bese 20 ne 10 omutimi to enne ontimi nto ade a na eto no 100 series enne obekwa koto no na eye 300 series me ka koye concentrate bi ye concentrate bi a ye de efra aduane no ma emo no edia no moko na eto no 3 ne bo be ye den kura mpo na ye ntimi nto na eto 250 enne 1004 na in March ni fa dodo say na betimi ato ena empreko nso adidie no enye adidie ketwa say ebia o mese kakre egu hono ma odi ana asa good feed no krampo e kasa ye de ma aboa no je say o ma aboa na me ena good feed no nso no eno so e costo olden days na o mu use banchinwura ne sebi left food ena na omo de ma omo ti aboa no beche but enne bibia na wo ye no cost wo obefa labor no aboa no che wo buo mu a enye ade a aboa no ebetimi apeke ama mo no so aboa no mpeke ye na wo boka mantri ni beso no ese otua na ka nti ese uma aboa no grow fast said e be ya obetimi aton na wotua wo workers ka na wa atete wo cost na wo so wanya kakra but enne no feed no ye ntimi na first no brewery okwa moto no wo de oka akwa utimi kokofa be free eno omo pe bebia to awu omu nya enne bibia eyeyi eno krampo okwa wunya bi enantwe woni a woye impreko ene woni a oton preko na kasai na de woni e kasa sesia no eye panimpa de ma woni a oton enam no ne den ene Emmanuel Y Azuma na yentie nuanom so a enam no ankasa oton bi no me sha say na ye me yende na ye bazese ne die enam ne boy se ne ntwinam krampo aye fortune pork boy de nchen ne ntwinam kame won first den kan ntwinam kwanka ne boy den na ka pork na efo by say the pork na kwabro na ntwinam so ama so obi ba wunim se de watwa no a wo de beje no nipa ne se ne boy den nsusu nye wo nipa na auto on the first enye wo fault but enya ba ne de aba den so obi abeto are first ne die ukitas kaka kra bi kura wutimi de chase by say no ukitas kaka say ntimi ntoshe ntino even quite spices quite be kola mai na ubewie no wasa aboka ntina ne yesre senka ne ma beba fom kakra den ama yese na bi obi beto a onka se ne boye den sorry I say nya pokon kwa na enwa ye den bibia wa ye di we ase ye baaye if you cry manti we ya me de menu eko school no ensem bebre enema wototo no ono ko ye de enema wototo no
ebro de ono kwa kwa boda no kra nti me yesre se mo be oman yi ne president ye be sre no eni die kasa kakra obohu ye mmobo no a reduce ne maso na watete so amayen na ise de fifre tie pa nso obi ehu fifre de tie wani a oton prekunam omuso kira ban no abuso ye kwa man so ne akwa akwadin komo na assembly members e wo be kwa ikropon mu nso na esuin won mo kire mu sansam ha pa na won mo yafo kwa ku chei bafo ya wono ya ban ka che panyin wo be kwa no won mo sere ne mo de mo so ani nti man panyin na pamfo wo mo mpam no na senti a won mo kasa ye no ya kwa man so na assembly member ya no ewo amoafo electoral area won mo yafo Dixon Boaten akwakodi enkomo yero nyame asomdwe nkan wo enkan so wala ma electoral area no ya bone say ankasa efeno amoafo electoral area amoafo dumasa electoral area yo ya da se pa amoafo ne oman hene ba be kwai oman hene asase so yo ya tete nsam bi ya mo kire mo se ba kra chepanyina a wo be kwa akropon mu yero akwa ku che bafo papa no kaba tumi amampanyi wonyina se atwede ani afafoforo mra adamo ha wankasa ne sai ampacho ampase ne kan ye dwumadi a one municipal ni dina enya ade a esoni ntino ye ka che o mampani se o manon kona on fafoforo mra ne nye adwuma ada dwumadi be ne wodi anso anie mo ankasa no mo ne nkita wodi ni mo ntam te sai yɛne ne ntamu ni problem but hu bibi na yɛka kyerɛ na ɔntumi nyɛ adwuma yɛ ɔnkɔ yɛwɔ 160 communities wɔ the Kwai municipal sɛ projects ba yɛhu da yɛmsi yɛtumi atu kaa sɛ ɔkɔ wɔkan visit akɔhwehwɛ projects no ebi ho ane sɛ wɔwie yɛbibi ade sɛ dedae honorable Dowai the Kwai MP no ɛma sɛ bi kafra toilet renovation kura no the Kwai municipal no nyɛ den ntimi nyɛ den ɛnyɛ ma yɛ sisi nanse ɛdan bebree so apepa wɔ the Kwai municipal sɛbi akɔyɛ sɛ kuro na ɛyɛ fan reason de yɛ yɛwonim baabi yɛ conjugant fine ɛwɔ a ɛsɛ ɛtumi no bi na yɛde boa electoral area no woka asɛm kyerɛ no ɔtie but ɔmfa asɛm no nyɛ den ɛnyɛ adwuma saa no ma wɔnya ne ha yɛn assembly members a yɛaka ho abom sɛ ɔmpɛ baabi ntra na ɛhwɛ de wie a yɛbɛnya nipa foforɔ a obitumi ne ayɛ adwuma aminim sa bibi atisa ye sa wa krache panyini wonne nkita wodi obaka asema kire no watenso wonte ne ade na na ha adwene anyam bi assembly members no motimi ne na hia mode mo ha wato nanim na de no no so ka kire mo ma be that enra across 6 March no ye assembly members ne hia se ye pene se omra nan kai ne entrance na bibi ni a enkuyi ne ni nyina ensa agene ne ye kwa betimi afa so a municipal be fa ntuma pressure extra you can say 4 good hours actually no do catch a person the member that wakodi bedu nti o sorry nya ade a obetumi aba ayan de nipa so timi sesa wabetena so ne nyina no eya sana ne su ne ne ban tie ana fe no ma ha say mo hu bibi ate sei na obetra so 2017 na sana no ma tie but yes abeto aba di mama na no ma ya nya awisumu se do ye ya wanyi ni bia no yemfa nkyene no oba obesesa ye no na ye adwuma ye hu bibi na pronto a o jesus kama but on access mama obeje di say the Kwai municipal assembly no staff no ye kama bi pe na bi ba adwuma kama bi pe na mo ba adwuma by MC do ba adwuma ntem go call office 10:30 to crop no aba but administration no no kosen ye kosen bra emra ne timi ye adwuma ye kosen say ye nya down ye nyewe ya timi adwuma impo ya GF edede no yehu ade ba ko se da GF e ba no e bi kura se de ka fa wonimu ye de edun so jaye manaboa eye be Kwai municipal tano mo nyina ya ade ne MC ya trans se IGF empenifo se ifu eniaye ye ko titi kan nyina ne amfa bia ne impuntu duma ama ye mfesi asone bia ye de church TNT ni allowance emwa ye titi ho se be ne bibia furu se ye IGF no kare de ya de ne nyina ya ade a madam yenti hu sa no benya the Kwai municipal entity de bia no honorable Dowai ne ha no bia ni ade de frɛ honorable Dowai man be ye mo electoral area
ansa na meja wa mo akono menim sasa nneoma we pompon so ba assembly members mu hia no na mo nyina no mafa adwene se bia nipa so mesia na so obenten de se mampanyini boni din wo yi we firi ho abeboa anyambia mo hwehwe bibi etesa ho na hwan na nka mu nsanka obetumi aboa mo me pacho nka me bi ma me wai me kire se saade yi a ekoso mo hawo na mamane ya mususu se abakra chepanyin won twa ni fanhwem wo no anyambia assembly members mo hia na mahunu se wo befufuro bi beboa mo ayede ne ba enkaye me pacho yini obi yini eya anabi ba for now no ya bona inim se obesesa ba de otia na otie ye tra ban se omanenko de abane ne beba bia no e do no betumi atie atem but yenkoyi obi se anabi na but ya bona se kenipa de utunufo a onsefu no bemu ana no ma bi wo na wo ye na emfata ne ye kan obetie nipa to mo ma be kwai municipal 116 committees no mumra na nanom na so da ben na mpo wotu na aba ho se bia obetra o ma na se mo jaji aye ya enkoto no ye be be ta se penye ayi ni na ya sin mu ase mo bo se bia ye nka bibi ento ye MC ni so awura Dixon won komo ye ma ne nso hwa mu oda pa ya pe sabre pam ya basa no wadi nkomo biem to wada me bo prum anu asaje nso aye me ba chwe madam ya da wasa me so me da se abusua wai aye assembly members a wo mu obekwa akropon mu na wo mo tiamu na amofo electoral area assembly member ya ho Yera Dixon Boaten ene no twetwe nkomo yi awia pram to bela kase ne eguso ye de ma we free Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yenuanom information centers bebre eta ye chi ye to nkreta wo na ya ba ye ba ko apoye mantam no mu apadwumade bi huntuma ama mpanimfo bi eguso ya o kasa edefa ho ye to nkra imra Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemwa ye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwi ni mu ntwitwansi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation ne surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esuni seso esu bimba Ghana hada simple Wunya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada o how bia sane atie bia ya so no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wodan baakum frɛ Mr Internet was 0202-699-110 ana 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa. Era wasena ya mawakwa aba ye ko enkramantam no emu. Abusua mu amudi achi ena wie no eye me yase bia o phone no ntimi nkwa ba efentan fidie so na bia onfo woni enkohwe ade a de free ashaman eba ene se Sadie ebre bi atwamu yenua ba ma na oyesrani Major Adams Mahama nipa bonfo bi ede ni tiri eborotwene na tere se akoya asefem sama Ghana ha na obi eka ho asem no na yenim se bi asa asem no yenti bi o Ghana ha bium pani kwahwe asama yen asojafo age asama bro no na boso ni nyina ene se asojafo no susu se omunua asrani bi enkofo e wontam ho abro na ku no ene enya sem keto akora ya yeguso a ye ne mo kan na omo tere se ene ye se wo ye pani o wo ye abrantie o wo ye akokora o wo ye penfo o wo ye akoda o wo ye hwaye o gesa mo atere nipa wo kun srani no ansa na bia monya mutira didim na mudi ya chi live e wo Facebook no so a ene ewiamusan nyina na mpotam ho no mo a e tere se omania bre biti asrafo ka munturumuyi
ana edi afurusane e wo asaman ya enya asam ketewa ye sia wo a ye musa hwe wunim sɛ de asogya si omo ne man omo musa hwe do before complain ene wo dem a e ba bebom pie bra ne mo wo hene omo timi tuhu yes wo je so yes bra ne mo ene yes ha ye siba mo a enya siba ketewa na ye gusu ya ye di akire ya asem o ya asem pa manfo ho akire wo mo wa asaman na ye mo hwe ne ye nkɔ epo ye mantam emra National Chairman Edema Friends of Dr. Alhaj Mahmoud Baumia eye Winifred Kofi Gediglo wano na wade ato mpanifo nim se ebere no anie se Dr. Alhaj Mahmoud Baumia won beyi ne se obekura franka emfama NPP amanyoko nam so na omeyo mampani na omuti mmereki 8 no na sanse bo nyina ebeto dwabera na opa ekuo ya obetare kane mampani anaso mampani Dr. Mahmoud Baumia na chiri na enema nyina nso atimi akoso omo kyerɛ sɛ wo mu sesesia no wɔyɛ mampani abɛde akyire ne so sɛ kwan no biema ne saa no a na ɔno bekura franka de a 8 no ɔmo breke ne simple Mahmoud Baumia kwan a ɔfa so aboa MPP since 2008 abɛpem ene ne nyuma na kyerɛ ne nyuma na ɛkasa ma no tama yɛkɔ election 2018 and 2012 years ago na ne nyansam no ɔyɛ sɛ yɛntwe ntɔkwa yɛnko ntɔkwa yɛnhye ties ne mumu no ɛsɛ ɔde kɔ court no yɛhwɛ party kɛseɛ mu nyinaa no Dr. Mahmoud Baumia ɛne ɛtumi kɔgyina adaka mu defend a party no ɛno no akyi no ɛma party no bɛyɛ akɔnnɔ yɛn nyinaa ne yɛnim patient ne yɛnim you and I were not there ɔno ayɛ de baa ɛma party no bɛyɛ akɔnnɔ yɛwi yɛnim sɛ nkonimdie baeɛ ne nso no agya mpanyinfoɔ sɛ mmadutwo na ne nyansam bi mu no ɔkase da bi wate aseɛ yɛnkɔ yɛkyi ne yɛnsa mmra ampa yɛba yɛbɛwe ne yɛbɛdi tumi no Dr. Mahmoud Baumia aboa bebrebee yɛhwɛ nneɛma a wɔde aba ɛfa free school yɛ a wɔde aba yɛ a yɛde benefit bebrebee abrɛ awofoɔ yɛn nyinaa yɛ awofoɔ yɛnim deɛ wɔde fa so wɔde abrɛ yɛn yɛhwɛ drone yɛ a wɔde aba yɛ a yɛnim ɔmo wɔyare a ɛboa ɔmo enti papa no nneɛma bebrebee no wɔde aba a woyi ama party na yɛ akɔnɔ asɛ woyi ne film a ɛnyɛ ye kɔkɔfɔ ne bi nso a ɛnyɛ ye ɛnamfo mu di amanfoɔ kan sɛ doctor asɛmanfa chairman asɛmanfa Dr. Mahmoud Baumia ma no vote no Baumia no vote no Baumia no vote saa na obiɛ ka deɛ ade nti ne yɛmmɔ ne kyidɔm yɛto aba yɛmmɔ ne kyidɔm yɛmfa ne ma na ɔmɛdi ɛko no anim ɛma yɛ 2024 NDC for do muso no ne ɛne Dr. Mahmoud Baumia sɛ yɛyi ne firi hɔ deɛ a ane yɛnkae sɛ 2024 no ɛbɛyɛ de ama yɛ Area ya Bolivia Enterprise bra na baje enuane a wode abadwa so a eye nipadua ne siesie nipadua ne ba bia wo hye bia no vitamins ahodo ye enuane a wode aba ne hyemu ese woni amino acid ahodo omega 3 inium ne de keka ho nyina no eyade a wode aba ya Bolivia Enterprise oba ye no wode Future Life food ahodo no so aba Future Life Zero Future Life Oat ne de keka ho nyina wo se yan kantere se wonya nya bia ene na woni padua no ka akire wa pomde kwa so enti momode se we ba so full alignment ho one multi home ene de hwe ne mu 0246 010 150 0246 010 150 na yenye wo so se sexual weakness anso so na be ma ni so person tremu stomach ulcer na how hernia na se plessy koko na how a diabetes sanso so na namu yare bi ne wakote a sickle cell no prostate cancer ne de keka ho a ya be herbal clinic tano so apatrapa new site ho yare bia bedwane honhom fam ane hunam fam wo ba ye wo test ne hu ba be yare ne sai ma waduro na ya kana free ho no mebra emma bie mu tano so apatrapa new site ho ko na yentu yare na se emfama ho 0243 345 5392 0243 345392 cloud internet sabla top high one year no love fm and din hwane mu ade bia opese wo di internet ye bia no wo ye ne kadua ediama wo 0244 601 933 0244 601 933 apparativo 5G and amizo wasi yan kan tell say waba ya wabedwa ne science ba bia wo bia se bia wo magazine ene ne important ha se ya wara magazine post office on ma bawa supermarket ubenya bi sanso so na Blay Enterprise wa mo asimfo so ne important mu no man kan sim ne nkeka ho nyina no mokɔ hɔ no mu a mo benya bi sanso so na wo ebuakwa ne important mu a ebuakwa ya Ben Baptist University no du hɔ no mu a Mama Esther supermarket abuso say tam anase bia ba Sompa TV Sompa FM a monya dodo no atu 5G apparativo and amizo yani yekuri 0558 30 0306
0558 30 06 na 0555 830 0306 na yenye wo so e ma remfi se baabi a wo bia no nipa de wo da na wasomdwo wa utimi so daye ma apomden etimi ba ne science silent night guest house and event center say when European standard pa European standard so de num sampa enema koyie na oda bed no so ne abo promu kokoko bra kosuana biun ompewe na opede he bibia ye kama na live band papa mi so twagu ho ye silent IPT haya nyanche ni ase kwan so watra police post no next chance ho pepepe e no bo 0540 942916 na waje so dimpa natural health clinic say yanka ntero say wi ase by dimpa e sena hunya osa busu akori nyina otu ase e de ma ho second floor of wireless towers ya wo de cham so kuma se haya ko na omuawo from sesia 0246 744 744 0246 744 744 FIDO eye fido l'agent epre wunya do Google Play Store hope bra wa download on app no asem e bebusa bia yi ano sika de open no e beba betom star 711 star no abo 9 miensa no abo ash star 711 star bo 9 miensa no abo ash una wokro no sika ne ba betom sika gu botom fa sika ye business men fa ntwa wonum fido so l'agent epre jana we so nsam no nyina ya de esi aha yamfa sedama kokwa veronica jando akosua somoa wa hene ni